Hallelujah. Bribia nyame ya se ceremonia brantie no. Me Adom na ya dan egna sa akoda ne so akodi sabin kremofu atem. Na meka mo nso won de anan kremofo ya se minimo mo ana. Metu me pie ni amaso. Enso akadi oye ne na beda. Ode obeba. Montie me. Anunti kremoni Kristo. Yang kroso kapen. Ebusiam wakwaba ediba too much GH meso say ne ene de edika no me edi share subscribe ma channel we am Adom no so ama upload bi bebia wonsa etimi akabi na ebusia enkramofo na akom ho awosofopani Adom Kyei ne nsem bi a wo kan anya omode ntoma kom ho eya semben na asofopani Adom Kyei ekokan no ne video amisaka me de eba beso mo na ansa na yo Ghana ha na asofopani Nicholas Duncan Williams papa ebeka nsem bi e de frankrabofo ho sese omo bom payempo a omo ye incantation bi omi a omo chante efrefre ne ma bi e wo wiem sansemi anko enkramofo mabunu ne de enu nti omo sori ye e wo sofopani Duncan Williams so a asabi ekokopie mu e wo chief imam fie e ma sofopani ekokopa a chewo ye wo haya na obuso bempa sofo ono so ba abonten ebeka ase wo hu bibi e de afa chief imam ho ono so ne nsem obeka ye no anya enkramofo de e ma ono so ekokowie mu wo chief imam fie a ono so de na chewpa ekoye na we na sofopani Adom Kyei so akwakọ kan nsem bi. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Nemo mesa Royal TV. But ayenti ayaya mesano. Nema 1 2 years. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bribia nyame ya se ceremonia brantie no. Me Adom na ya dan egna sa akoda ne so akodi sabin kremofu atem. Na meka mo nso won de anan kremofo ya se minimo mo ana. Metu me pie ni amaso. Enso akadi oye ne na beda. Ode obeba. Montie me. Anunti kremoni Kristo. Yang kroso kapen. Medinidia mawa. Yes. Amen. Amen. And to a cremonia brantie. Et me bomb me ding. Say me ya kuram for Jesus. Walk cremonini Christo ni kuram one at the body lonko. Montier. Yawasanti memo. Monshada name Stephen Adom Kyei. Tembianka sa me fra amankwa. Second time Royal TV. Yes. Me fra ne sa amankwa. Sekokura mfere. Sebe so hene soa. Oso mfere so di atrawa betaso. Ebetem. Amankwa. Amen. Amen. Mesu mi wa TV ni bio. Aya TV wo bia mi wa bio. Amankremofo asori ewo so ono so ebe wi akire okwakopa achew ana ono de se ne okase oye voice of God no bebiogina eno begina na sembe eno kokaye shampoo ebe kan sembi e de fa asofopani Adom Kyei ho a san sem no anko asofopani Adom Kyei de enyina eni bebia ensem no ekwa akosi na eno ena asofopani Adom Kyei eba beka se shampoo no oye kremoni no ono asofopani Adom Kyei no oninsem bi e de frankramofo no ho a so oba bonti no bebe na no ebe kape ebe huhu e de mankramofo o Ghana ha nimpo wiase nyina no ka asasem wei e na anya nkramofo ne de e no mo so oba bonten SNS ofopani Adom Kyei se wo se wo nsem bi e de frankramofo ho de a bra bonten na beka no ntimi ka ne sa
antu from keke enya ho emma obi a wote asem no wanhu ne wo e de fa nkramofo na just asem na wo ka no kwa wo kra unnim ne wo ka yankonya ko video no na yehwese ne moya nkramofo no e de be ma Adom Kyei a wo ne nsem a o kan no sa esumade a ya papa se nkramofo di agura obebie so no eno na ende me Mokhtar Abdulrazak Malaika Osedan Kwa Junior ye gina ha na yasre ya papa the voice of God Adom Kyei a se sa esumade no ade a osi onimu a obebie so no ombie nso fa nkyere wiase mu nipa na obiara ehu adekode pote a ewo esum nimu a osi onimu a obebie so no ombie nso fa nkyere ye na enya ntiase emfema adasama nyina na emom sania waka asam na de to wo se enkemofo mu fi se minimu modia na mudi agora mebie so sekasa no ekasa na se we mbie bibia so amfa nkyere a se bieburu se bi nyaado na me ya ye se watu mfuturo e de gu adasameni e wa bra kasa na wakan no eso amamfa so ana anya ntiase amfa ma adasama enti epese saa kasa no yenye mu ntiase na yehunu ade a oka ho asem se obebie so ombie so na yehunu se ampa Islam som no we ni adekode pote a eye esumade ana eye secret a ewo Islam som enti yesre ya papa Adom Kyei the voice of God say ehintade a ewo Islam secret a ewo Islam som ombie so kire enne ene ochine ya ye twen no se obeba be bie so e de a kire ye ba shakadawa ye de ye bota ye ne se ye bebo Islam hu dewuro e di Islam hu adanse de a kire da sama enti se obi kakase bi ade fa Islam ho a ye beba na ye de anu yie no e de aba ye pese nokra ye bo hu dewuro se Islam eye nokra som no ye pese sa nokra no e de edi enti kase biara obia beka e de afa Islam som ho no ye beba na ye de emunkyiremu e de aba se eye ade a ye ntiase a ye beba na yaba baji enkyiremu se ne ebeye mfaso de ama ye nyina. Assalamu alaikum minuanom ejidifo nyamesomofo a muguso amonhwe ba shakadawa ewo all the social media platforms so Allah sumdwe ene ne nshira enka obi biara ejidifo nyamesomofo Islam som eye osomo a eda amansan nyina enim. Islam som eye osomo a eni esumade ana ade bia yedi esie ewo Islam sumu a yempese adasama ebehu esumade ana secret bia ewo Islam sumu a yedi hinta adasama dabi Islam som eye osoma de bia ye bohu dewuro eye Islam som ho nkyerɛkyerɛ ade kyerɛ adasama sane ebeya omo a omo nim Islam enim Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam obenya muntiase na wahu Islam som no sane etie pote enunti ena ba shakadawa enam enkro ni nkro nkurase ni nkurase ade ebo Islam hu dewuro edi Islam ho adanse ade eye Islam ho nkyerɛkyerɛ edi a kyerɛ adasama ene awiase mu ni penyina sane ebeya omo bete Islam som na se na ayemfa so twitwiridie edi amaye asase so ene dankwama atemuada shawmalikiyama ejidefo nyamesomfo se obi ejina bebi eka se Islam som no ewo ade bi a ehinta ade bi a esuma ana ade bi a eye secret na yempese awiase behu a na saa kasa no nukra biara enim mini an mejidifo esan se Islam som eye universal religion esoma obo ade nyankopon edema adasama nyina nti enunti ena dani de nyina yanam bebia na yebo Islam som ho dewuro ede ekire adasama enunti ena ende ba shakadawa yegina ya platform yi so na yesre ya papa the voice of God Adom Kyei ase wo se esumade bi wo Islam mu ade bi wo ho a ehinta e wo Islam mu ade bi wo ho a eye secret e wo Islam mu yesre ne se ombie so maye na yehu sa ehinta de na o se obebie so e de afa enkrimosom ho no yesre ne nidie kwan so ombie so emfe maye sania ono aka se okakasa bi e wo ne platform so na yente ase a yengina yenso ya platform so na yemfem bisa no na onyi ya no we eye menso madesrede a mi bisa se o se ehintade bi a onim efa Islam som ho ye di agora obebie so we de yesre no ombie so na yenyina yehu sa ehintade no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abusia wapa ko video no wahu sene sofopani Adom Kyei a obeka ne nsam no esifaye ene nsam a wakyere se onim ede fa kramofo no ho asoma hwe ya ode ebeba abonten na ensami ebeto odwa no na ganafo adwenkyere so aba beto odwa na adwenkyere no emu aye bebre empapa emu abam ebi ka se
so for penny Adom Chedua no yenya no na asem o kan bo ni bia ni mu ono eno se oni bibi fa won na aka na asem eno nti oye right se no obeka na asem esi afa obi enche ne obeka ne ono se onimu no ena osi onimu ono na aka nti yenya no ebi mu so e ka se da bi enkramofo no e wo so mo sorry e wo so for penny Adom Chedua so e sa na se so for penny no oya aka ne e broso asa fe o keka kododo nti wo se enkramofo no etia no se ne sofo bi abeka omutini sorry won so e ma ewi eche na chawo paba no en wo se enkramofo no etina se wo se omukọ ne nanso na so motia no e ma ono nso nchiremu se wantimi afa mba dia na se chewpe bu ho dia o so mo hwe mo no so ne chewpa eba ebi so e ka se da bi Ghana ha no aye omanya yadi nyamesum ne nyina tum eno nti no yenya nyamesum ne mienu na obia endi ne lemu ma yemfa ebi mututu bi ho eyesa na ase eyentokwa na yekọ akopa aba no sen na wonso wadwen echew eyentokwa na Kristofo ekopa nkramofo ana eyentokwa na nkramofo eba bepe Kristofo sen na nsemi usije no fa sen na nsemi usi hu ne fa so penny Adom Chedua o kan mododo okọ bebi a onko enwo se okọ ana ma yehu nso wadwen kire e wo comment section no ase aha aye too much GH subscribe my channel me Adom no so ama upload the baby a won set me akif background